Adofo anopapem Akosua Serwaa fosu na me fremo de asida kese ema mo. Idi kan ye de asida ema ye nyankopon. Etoso ma sida koma social media platforms so nyina. Etoso me de Ghana fo nso nyina adofo nyina so me damase. Legal wives for legal wives for husband. Adofo nyina mintumi ka edinsa mebobo a mintumi mobo. Papa shi osofo mrebi baya na minim se me wadofo sa na ma kyerɛ mama mehu se me so dofo bi etiho asɛm baya no ni makɔ amanie bebree mu enso no still mugina pintin ta mechi ikomi koto dwanim me damase but mama mehu se me so me ka ho bi ti mo emfa odo efa mbom na yenye baako na nkunimdi no eye dia ko si de ode ne ho to awurade so no ade nyara di boa no ma ewie ne yie yeso ye de ho ato no so ti me damase ko se nya na dom anka menim se mu nyina akra no na obi kai me nti ma se nyina ne se asida enkam obi a awurade hwemo so na on kai ho yesu ndi mu no nkunimdi ebeba nkunimdi bi awurade dia nti no e damase